we shall be alive to celebrate the golden jubilee of Otufo Osei II. Emu wa the king sem ne bamu dia yenko na agege time mo de ye no ye de bi be ye wo mo ya ne ya bra wo so no ye ne nchen for me ma kwaba embra Nyansapo TV ye ka se Nyansapo TV a de obeka ne se yes sane no badwemba kwan so ene so yesen edi ahiamu bi o me ma kwaba so nkokra ne asem ede ye nam na no wede nti de mrika ne obawura na nanchen ewo ni fi ha se na so ye so ase a na so ma ye kwan obi na pona ma ye nti ma ye kwan a ene oni ye bedi nkomo na black power na me ma kwaba ne ye ni abreo na me kura me wan say mo mfra me aputupuru ya December na masiesi ni asem kesiesi nana bia na no ya oba ye de bia de asem ba na no me ba na manim yesi aka ba na de se de ni ho ya se de ukuna jawe na waja mi anka ba ye hu dwuma ma me woti be bi wo wa o jawa o ye nye o nana asem kesiesi enyina ne se ye nyaken bi o manga na yimo ken say afia so asenega papa na oba ye no so asenega hene na na friend say swatini hene no so onde okọ onde obesra ye okọ na ken baby na kan wasem ken foforo bi aba e o Ghana ha ada obesra ya kwa na se o betena oba na setena da oba na setena jai na se papa do ma hene se ken bi ani Ghana ha o mu nyina parliament chief na ken be ho asa na moka ken bi abepie mu e wo man Ghana ha ah ofrin o se oye Igbo ken onsa anya Ghana ni o oye Igbo ken na oye Igbo ken dia se na Igbo ho ne be frɛ ken na Ghana ha so be sra akodi a na e betuma frɛ ne ken na wo betena ha dia se wontimi fa ken bia ma ha ye wo ken wo ha dada yo nana e de nta ye kan se Igbo ken wo te kurbe so o won kran mam enkran Gama nche kurum wo ante se wono no ye ken na Gama nche mo frɛ ne se chief ana ye nim de be frɛ no o man se be ye mbadwo di se mo ne hu hantwe ya enche ye social media no so koso esu huru pa ene na edi ani didi akire ena ye behu se ohini bi o so ye king of Igbo land inti opese oba Ghana ha se enya asase yantam na ochechere ne man no Igbo fo de omoye no ho no omoye no ha se na ye se sa bia ye ho no de Igbo fo no nko a ene betena ho wontimi mfiri asantima mu nkoto asase wo ho wontimi mfiri nkran mamu wo kra nkoto asase wo ho ye omo dia 50 acres of land 50 acres ene ono ato awode bejo me se nkrofo bi de video ni send me na me de ya na me nim se asem bi ba Nyansapo fo no mu asuko emfa ma ya na me hunu se social media trend bi na nkrofo pe na se mu kan de na se de nkrofo de send me na mo kan ho asem no no kre no kre pa me enra na efiri ba 3 days na man for the send me na me de koto suma anim na suma ye se me di picture no call na suma ba na o kire me se da bi say nipa we ahyase na oba Ghana na oton calculator sa na suma ka kire na oton calculator enti ono ntimi nya Igbo ken e wo Ghana ha na mra oton calculator na opeso register the company no wo Ghana ha by ye follow na no ntimi register the company e wo ha enti o se onya bibini a obetimi ada no register amount eno o ware Ghana ni ba to wale Ghana ni ba no na o se otimi gina so register the company to oja o register company no wie na calculator enko so na no oja de ko fast spare pass okay enti wonde o ye Ghana ni yere ni ne mba nyina ye Ghana fo ma enti me no na menim se ebekọ deep se de modi abai na isa akwa no opeso osum ye fidie o na o te de so man ka kire o na te de koso media no so a pepepe sa na obi e ka mo de o mani edi na chi akire no sa na obi a ka se oba 1995 o enye na asem 1995 e na oba obewura mu o man Ghana calculator na obeton na ka de ton nya mfa so na kwai na wabeton awi abeton pespe na 95 the time oba e kura na iso se tunya ne hinu euro se tu di 99 na 95 na sa akwa no oba che oba ya che na wo hwe video ni bia manya o social media ya na first so kasa magana o yen century ni first kura na odi akonwa wo no ye chiame wo Captain Smart ma hu se wo kwakọbọ ni mu ase a ye de che yagunu ko ye se wo ma no se wo ma na hini ni bio se o si ne hene
eka ne de ni ho nim Igbo ni ni si Ghana for hene o man dia ko wi no na o ye ma ho kwan a ebeye oh de metima kan say ye nyina ya no say ye ni Nigeria ya wareware ye ho entinka ense mra say obetimi aye adwuma na say obechichiri ni land obeji land achichiri ni kuro ni de eni de ni baabi a eni Ghana mrem na mahu video bi a omampanyini yewura mahama eni na twitwa eni ho nkro ne ba unu obi twa photo a eni enkense ahwe adamfo ho because eni Nigeria for ye fine na anu ikra yewura eye secretary wo no Nigeria wo mo si Nigeria for anan mu wo kumase ha no wo nyina be hia asantehene be ye o mama America ma eni no mu ni asem na emom se obebo ho nsamra ne se obeje land achichiri kuro die ende eni mu Ghana ha dabi eni mu Ghana ha nti se mra bi wo ho sa ade a mpanyifo no fa mekere ne yenhwe na yenka ena ye obibi wo Ghana ha se omampanyini gini tumumpo na se Ghana fo si ye hia na omampanyini hu asem bi aka oso mutie Ghana fo asem enti mi masa ye wo mra e wo Ghana ha nti se wonya land ne dia na enkran no onse enkran asase no langa obitim kwetena baabi na ne ho oden nko ade a wo se wafa so adentina yentimi ntena se na se de nka asante wo wura a mo hwe o mo nsa ase sui na nkankran so wo wura a wo hwe nsa ase ne so ba nkran no akwai te say government appointee ohene ba na ye tu ohene president ba ye tu ohene no amana say government chesi ye tu no say den nam social media ye nu ye tu no ye de yo ne betima basi kumase asem we dentimi sikumase david kumase nkan ho nana ye asase no wonya no wonkran kumase fo na me hu ni say asa ya no ya ye den mo e wo sa asem ya ekoso ye hu ni say ye so a betimi atraba ye de mu ana asesan ti a on say ye nyina ye Ghana fo ma enye kumase fo nko an ya no aye den ye nyina ye Ghana fo ma na se be nkran fo no menim ehu a ye de ato o mo so bibi nkoyi a ontimi nka ye susua ne ye te say nkran ofi ewura timi si dan no de ndan ma ha no da abonten ba me mfa mani hu ya tete sa ansem na ye nya nkrani bia wagina ho akasa asem ne nya no koreda nti sa asem a ye kan wa ye din no se ne na se eye no kore so ukoye se akomfo nipa osi ya na mu parliament ye se friend efo brodwu wo se hwan ye nim no kora wa akomu bibi ba obi o parliament so ye ko bompa ye kora ye mfre eso so na si ya na che se ne ma ye koso no ano odin ba ye na santefo ma ye Ghana fo ma santefo ma de ma me ye nkan ye no ntumu asem we hu da ye de ye ne den e na asante ne ye ka tumi ye nkamra na se biba asante mem ha de a wo hene kro betima ma na 50 acres of land ne de ene wo hene kro ne de kanke ni bewu o ke ni bewu because asante mem ha ne de ye wuro se tu nim so ye ken e ma ye aha na ne ken na tuma tra Ghana e ko nkrofo man so na anu ya afia so asine gadie so no ono ye Swatini se ono afia hwa ne Swatini ne se hwa ne de ni enye hwa ne de Swatini na afia de ne de Swatini se Swatini gane Swatini ni hwa so ti hwa family ni bia ono no ba no ne kurom ne nim so ye ken oba na wo hwehwe ken no so no asante mami ne de ba ne sa asante ye wo ken wa ha enti entimi nya ken mi no e na sankran ken kura na kan ha yen ebono ken na kan ha yen tachima ken na kan ha yen na emom se Igbo ken de se ye wa ha na ye nua obofo okọ nkran ekodi akonwa ye friend ni jata ale na okran na wanka so ye ken ontimi nka so ye ken ye se krokoto ye nka se krokosene enti eno de Nigeria fo eno mu ni asem na emom se Igbo ken ne de edini kwa me pese metekura enti se ye ken de a obesra yen na wako na se ye no betena santimam ha na ye ken de dabi me nkrofo bebre Nigeria fo me na mfo bebre na ye Nigeria fo e wo mu se Nigeria fo ebi nso mo ya akromfo ene ho nkro ne ba wi ase se obi enye wade a untimi nka se wo ye sei me Nigeria ni bi anwia me da ntimi nka se Nigeria fo ya akromfo ye tete so ebi ni se Ghana ha na no ya be fa nkrofo bi wa se o makobu abrofo nti ya be fa o mo do mokoi nti anyam bi abrofo na o bebu Ghana fo no e de ye fa ye nkoasom esisa ye gold ko ye no nti anyam bi an Ghana ban so be kwakofo mo do ma ba me ya twon ma so wa ha na ensem bi wo ha ye nim tem bi an ya ton ye nim nyam de akoma abrofo
what na say mo obi ebu wo a wo so wo CT camera wo Nyansafo computer mu na mo de baaye na wo tena mo obi di computer bu na wo se nipa na bu nti na aban ne mfa ne ma na fa wo kɔ ne kurom dia ase mo me ni aban ne nya adwen wo ho eni kwa so mo kɔ se ye po obi enkom na di kan bu ye first ye se fa enka chichide wo na di kan fa abofo first because okoto ni wura mu ho enti adenti na wo te Ghana what na say ma obi te Ghana bu abrochire na wo de BN9 fo fira abrochire aba se omumbra mechi Ghana fo na yenya Ghana police security atima chi nkrofo ne do matuo se abroni ne mra megye no mfa ne nko na wo de na nanu force le atwe ye ma obatan bu ni nsa na mogya nam ne ho a ede ne ko akwa ede ne ko ye nko asom so owu ye se wa anwu no anti wa mo ablofo no fa ye force le no mo ma ye nipa ba ko a ablofo no de na ma ye ade ne ye nko chi wo mo se wo mo fa ye nkrofo ma ye ne mo musika de yatima soma se yemle mefo mo nko nto man ye save ni Ghana ye save pa ni Nana, yenhwe media no so you say ye president Ghana mampanyi o te na say ne office say ni few na wama Igbo kini akwaba na wo che ne say munyum mo ye ne fe so mo makwaba say obo matena se ano no the president ye ne kwan so no oh anu de yentimi nka say obo matena se nipa bia ye nipa se Ghana ye won krofo asantefo na se Ghana fo ye won krofo bebre wo Nigeria a obetimi ne ohene na wo ho no aye fine because Ghana you one estate pe Nigeria kuta 32 estate into the whole one estate class in the whole Ghana so nti nka no de nka nhye dan ha adwen na emomro mampanyi time obeto abaye to aban campaign time ni mu no ka asem bi o se mo sa ma NDC ba bie mu a obetia ne se Ghana ya ton o mampanyi na nkasa ne kan ye nti se Igbo king na tima ba Ghana anya 50 land na so ba be sini dia na te se de o mampanyi kan ye wa ton wana so ka se wono na num asem se mo sa ma NDC ba bie mu a mo to ba metia se Ghana ya ton e se Igbo king aba o Igbo king aba empanyimfo bebere ye koto no na wo hwa akonwa bi a wotem dia sa akonwa ka Ghana ha menye so se bi wa ha na sa akwa no obedi hina nkasa na ebi obedi ni nkran nanti mi busa se enyam bia regional house of chiefs obekọ bia na ana mo kan say no pressure group bi kwa wa Ghana ha from Apex Citizens of Ghana omukọ mo the petition akwa ma National House of Chiefs say de ekoso no omo sori waka na omo ntutu sa mo ma ne kwan e ma sa de beba o man mu ha say no e ma so do mo ye o fa so eno de ne kwan so ano no because ye ka chiefs ya ye omumom na ye akanfo a Ghana national anthem ye say mo gana na no be kon ye e de gi asase ne to ho ye nti president bi adin wo mu say president ne be gi asase ne to ho e na nanom ne bo ho ban e ne aban kɔ aban mla aban kɔ ne mre ya kyekyere ahemfo nsa gomachi ba regional house of chief wo de ya ahemfo no de o enya aban ne de enti awom so mu hihia ne ho a ehemfo no obedi na konwa no enye yi enti so obedi ne hene ne de a obesu ayi kora kyerɛ hwan na entimi ngba sɛ wo ye ken ne de enya government appointee sa ahemfo no sɛ gye otum na wo fa process nim enti ne ba mmom na betimi aba nti wonye nto ne ba ho ne ba no kora so wo ye to ne ba no ho a bia na ne yere no a waware ne ye dehye ne batumi di akonwa ma ne yeye nti se ne ba ne di akonwa de a ene obetuma besiesie de opeso de ade ama ne ba na se wono ankasa kosiesie ba bi de ato ama ne ba de entimi nsi cheda kora na oye Ghana ni ba ya na o so obe president hwan se mamanfo bebre kafa no ono kora oye Ghana ni no na nte se obi a ye nimu no na wo betena o man nim na wo fa kuntuna ase be ye sa ne ma we de me nya so se ye ba gya tum timpanyifo na asem no wo kan no mo ya adwen 100% Ghana yentimi nko bi kroso nko yesa so hwe etetre e komba Ghana pa na etetre ni mu no ye wo ba bia na Ghana fo ko pa na ye frɛ ho agegi time na Nigeria o eduru ba bi asantefo akanfo no ko ye amfa se Ghana fo ko ye mko ototo nsase ekusisi unsa asantefo ye epa adwumaden ye eduru ba bi omo sore se yenko tam omo pam Ghana fo ni na efiri omo mo bai omo japade nyina omo fai nti se Igbo king no e ba se yenko duru na so e pam omo a na japade na be pam na obe ende ebeka ha nti ni kwa se so na yenko se de mle na duru no apamapam ni hobiem aha na ma obi mfa nhyɛ ne tirim se ye ne Nigeria for problem adere asi wo Ghana ha Nigeria for kromo mpene enya ade se ombe pene wo na state kura no omo mpene e ma sa ne ma no enko so because o hwɛ
asantememu a sibi asantehene ne dom ehihye wo man no other traps biara no mo panyini asinemu wo anhia ya bɔ ne hene ɛwɔ hɔ ba no nkyerɛ sɛ kɔtɔ asase sɛ bɛkyekyere ukuro wonni kuro bia wɔ ha asante ne nya Nigeria ɛna wɔbɛkyekyere kuro wɔ ha enti saa nneɛma ne deɛ meme deɛ mempene so ne empene so no na sɛ bisi asantememu deɛ a ɔmbɛhu yɛ bɔne na ma me fa we meram sɛ Ken Igbo Ken ni ɛna pese metini ni Igbo Ken nti Igbo fo panyin na bia o magina tum ɛno kora nya nuru asantema bia nkrafo na agina tum ɛne Igbo fo panyin o magina tum ɛwɔ nkraman mu Ken de ɔde ba na mbo yafu mate ase nti Igbo fo panyin o mayi na ɛwɔ nkraman mu a awɔgye asase yantam yi sɛ yɛfa ne sɛ bia ɔba ɔman yi mu ne yere ɔware no yɛ asanteni ɛna ɔmawa ne bia yɛde ba yɛ asante semu a na ɔyɛ asanteni odi ade ma ne yeye ɛno so ofira himfie na ɔne na wa ne batimi di ade ma ne yeye ɛno de ne ba betimi di ade ma na yeye na de ntie be ma ne batimi di ade ma na yeye ne so yɛ wa konwa bi wɔ hɔ a ɛyɛ wɔ faase kodwa ɛma konwa ɛma ma na edi ɛnyɛ mɛma ma ɛna ɛwɔ konwa bi wɔ so a wɔkɔ bantama hene mu side hɔ a ɛne a champem hene mu a ɔmo no ɛyɛ sante hene ma nti na ne yɛ mɛma akonwa na emum no yɛ dehye a ɛna udi nti sɛ kɔba sɛ ne yere ne nya dehye na sɛ akonwa ba dia ne ba bie no betima prebi eni ufie ne ni ufie na emum no sɛ ne yere no ɛyɛ akanni a omudi akonwa omu fie na sɛ fie no akonwa no yɛ ɛma adwade a ɔfaasefo na edie ɛne de ne ba ne betima di ko sɛ ɛma akonwa be ma banka ho ne mum sɛ kɔyɛ mɛma akonwa dia a oni sɛ bia wɔ Ghana ha wɔso na nkasa kro nya Ghana ni na akwanya mmode ma eye Igbo panyin a yeyi ni wɔso mpe Igbo Ken no nti Igbo panyin a yeyi ni wɔ nkrama akwanya mmode ama no sɛ panifo tenase e ma ne ye hɔ na afei ɔbɛnya ne ho ɛwɔ ɔman yi mu bɛnya no kasa timi kasa tumi so ma ne ya wozu sɛ die nsusuaso bɔ ne de bɛma ɛde brɔman ma me twɛhwɛ na sɛ ɔmo tenase ma saa nsɛm we ba dia ka Ghana nka yɛmɛyɛ campaign sanka obi anto aba na nka yɛhwɛ sɛ Nigeria fo betima to aba ma Ghana wini president a ɛno deɛ ɛno nti na medi kan ka kyerɛ wo sɛ ɔman no koraa no anyina ntum na sɛ president ne gine tum bibia ni hɔ a ɔyɛ ebeyeye nti sɛ ɔmo so ɔmo yɛ mɛma ɔmo fa nkɔ parliament na ɔmo nkɔ pass saa mra we mra ɛno koraa de nya ade sɛ yɛbɛto eduru ne yanto aba babu ya na nti sɛ ɔpɛ so ɔkyɛ sɛ ɔmo gina Nigeria ne tum na Nigeria fo to aba Ghana na ɔmo ntimi nto aba ɔmo to aba Ghana ɔmo nya Ghana fo ɛde sɛ de sɛ ne ɔmo ken wɔ ha ide na so ɔbɛto aba o ɔmo bɛto aba because ɔmo yɛ Ghana fo so enti eduru wa na mu nya manfra fo nyina no bia meto aba ebira bi sane ma na ekoto de aban na bia na wura fi adamfo do betumi ni nafa ba no nche so be wura ye mrem eno de ensi ene na se ne wo candidate mu nyina mo gitum se ne media no so no youth na no aye den ena pressure groups no so anu aye den o mu nyina kasetia de ekoso no muso mu nyina mo tache se o mo nkoso nkasentia no de on se ye ne eto o man nim mintimi nka se o man panyin o timbi hwe no hwe so ba won timbi da bi o pese okobi obetimi akọ ohun se president bi ba begina bela mu to abada ye ne ye kokoto so nti se ade ne ba na ye ne eto o man nim ye se ye mpe na se o so bagia ye kasa o de ye fa bra de duru time se ekoto aba na be hu se de o ye no pene so na won pene so na ye nim se o man panyin kofo do free so Mahama ba fa se kufo ado ene nka bagige atum ba wonu se Mahama na agige atum ono ananka o kasetia ne campaign time no o kasetia no onu mbom na ne pen so o gige atum ye te Ghana ha na ehu se nkrofo bi o monye Ghana fo atimi aba ba gina ye Ghana freedom and justice ase a mema mi no mu kisi se o mo ye South Africa fo se de o ma ware o mo no ba be din semfo na se o to South Africa ade na won tena South Africa na wonni sa nkwasa asem Ghana na be pa freedom na se wo mo a mo ye gay ni bi na Ghana fo ye ma o mo kwan no o mo na kosu a kira man foforo se o mo na be konye kon man ya na se se de ensem hunu na ekoso o man yi sa nkrofo ne yantimi anche wo mo me na mebusa se ya che wo ma jeli wo mo ana se ya ja wo mo mo ko na wo mo na tuma firo mu kuro ma ba atimi adodom atimi akọ freedom and justice ya fa ahudi ya ja ma Ghana no mo so akọ gina se o mo se ge no mampanyi kofo friend se Mahama ade atuma na NDC yi yo mo hwe ye o 4 years enye mpa bi e wa o enye kwatintin bia nti mo mfa ne se o ma wie da bi on fa ne nan si fom
So on fa ne nansi form na sa ne ma we ye kwaso no de so fi se wontimi nko a o ma asante ye meko ye de betimi akon because asante ye de kon ne tete ye from kwalabrem na ye wo ne de o se kan ahye wonsem se ye training na kon bi baba duru so aba akoko enu ti na se usua na se ukwa bonten ye boa na ya sa so nsa se kon na kokon na asante mem na otene nya ahongon so o upa he ada se Trump se wo Ghana ha na opo mu mutiri mu odin pa ya asantefo mo mutiri mu eden ye ne tiri mu odin ye so ne pe nipa because ye nsuro moja ye nsuro ko e na ye ntra ma wonsisi ye sante kini kan wase se ekun beba na se tuure betu ba ko bebo me nyina ewu ye nsuro tuo mo bi behunahuna ye enti ye na ya hunahuna ya pa ho sante ni bie ni wo osuro hunahuna ya pa hunahuna ho so se first no obi kasa no de now ni sabo form wallahi ni ye nsuro wallahi u ye wallahi ye beba gashi am wakuye so ati ase no na ye ni den ni nodness na ka bom se ye ne de ye pese ye bia no ye betimi aye because ye mpebone na emom so besisi ye pa dabi ade we ye me dia o so baje just wakume so mo bible no kra ka o so betimi afa odefo na dia just wabo na kekere no enti ni agi so mo bu ye kekere ya nsa na o matimi awura we na mefa akwanya we so na ahemfo mo asantemam ma mo strong warning se asante ye mpa ya sem dada o mo se ye kire ye ho ti ye sere wo mo wa obakwa akofa saa Igbo kin akoma na asase de na beto social media say wo no ama na asase a ene ohene kuro begina yie ye nti ase ma wo da wo begina yie pa because asantemam de ewura asantemam die ada 16 no wo Ghana ha no emu 15 eni wura ye de asante ye wura ye wura se etu ani enim no na nti na ete baabi ona asase bia wa asantemam ya ye ne dia nti se wonni ko fa asase bi ma Igbo ken na se wo ba ye ne ho se wo no so ba ye ne kina ye nhwe se man ya na nse mo chi no mfren se NDC for chi ndutu mu NDC for chi mo tete ne se o mo ne be kokko to ne hongro ne ba ya o da mu na wo twepɛ ne sum nyina bembam chama untumi so ba me ma na beti se wo si ne territory wa santemam ekwo wie ne sei obi ne wa so asante so ane ho atɔ no man we mu da nti se Igbo ken e bia nkra no be so no so a ye mma kwan kra ma san so ne nkoso na adura santemam kura o ne calendar door na nka ntokwa ne siye ke be sha se calendar door na nka ntokwa ntamu saa de aba ye mma kwan kra na abeduru dweso eno de ensi da nti yen sha se ne yem wa ye ho ne kon da yanim na osusu se ana so obeja tum se ebi oman Ghana media tum no eye papa na media tum so ni bisa asem na wo kan nye papa me nyi ntumo mate na me bisa se se ne oman Ghana ye sidie nim no se eye asumdue man oye de agi ahoho asumdue man te se asumdue ne agi ahoho no eno na ama ye mpanyifo no eye yense ya na dabi eno nya se oman bia ne ye de nkrata ne mra ne tenem the whole world ye de mra ne nkrata ne tena oman ti se oba wo ye okuro bi so ni na so ase ye mra no ntimi ni so dia ye ntimi ne won tena ma ne nyeye ne mra no kora na ye hwehwe ne sen so abigan ha ye no mo bo hye wa ha ye o kwa wo be yusu kalante na o de beko obeje won krata e kire se o ba o man ni ma de a wo ba be ye o man ni nyiya no wo be kire ade kura o ba be ye enso Ghana minim se te sa o ye nim enti mpanyimfo ne nhyase na ye mra na etimi ma age foreign atum because mimi de minim ni se foreign ntimi nto asase nsi dan o Ghana ha sa na ye wo me ma beti ti se mra na sesa omo me kan kire minim Nigeria form atoto asase si dan mekom kura na mekom India company enso so asisi dan o Ghana ha so enti se mra na mpanyimfo na tena asase na omo ma ye nhuru de bia Ghana ye age bosia so minim da ye kotu ya bi so na we de na me fa kwanya we so na me mo aban ne kokko na hanabisu minim se sa na friend dia hanabisu ona nam site se wa hye ne ho te se security ni a o cheche China fo no sa de o ye no o ye adwuma na mo wura ye afi wo mo ho se ade na o ye no o de okrakra ntokwa de aba Ghana so ma dwen ko so a me mo ma ate asem we nne na mo fa nkwa adwendwim Ghana ye ne China ye no mu ni problem ba ye nsa hye China fo anum ye nhwe ye ne ankopae o mapampam ama o ma anka ye se nipa no wafom mra na wa ya ade a emfata enye social media che no fa ne kogina mra nanim emra ne dinu na so okokot no okodemu a
na aban Ghana aban betumi ato nsa afre China aban se edwuma bi se na onkrofo aba bedi wo mo ha enti bra behwe se omo ye onkrofo ana omo nye mo nkrofo ye wo China fo asi na mu wo Ghana ha na ye nhwe because our social media na deda no omo no ombetra kasa na wo ka no ombe de beko omo kasam na o mate ase Ghana ye ni hwe ye license of company kura China fo na ato enti se omo bufu se mo betete ni nkrofo dia ene company na mato afri China Ghana no laticity no ya tum ye dia ya tum enti se 5 years ya ye betuma da sumu 5 years ya na Ghana port ya tom ye so se China fo ya ti so mu sisi ye mi anyi ya ka bia dia mi de mi be yimi ka o mu nya botre mi yimi ka wie na so mpe so mu di sansem hunu na o mu ndi because adan na watch nipa na so fani gina mra ne camera na di wachi ne camera na betim de obi akokọ ana edi ansem kra na ekoso o man mu ni se China fo bufu no to bomb to agimu ana ye ndan enti mpanyifo ya dwene sa na ma we hu de nipa no ye bone na o chi na enu an se o de na kokọ gina mra no mra ni di na se o se ye gya ne ma ne kwa ye gya ne ma ne ko se o se ye fensen ye deport no so a ye deport no ni ya o se fine no so a ni ya fine no so because me nye so se China ni ebetimi ya dudom free China atima kwa kura bia se akotu galamse abranya bibini na de ne ko ye Ghana de o ma bribe do oje bribe ye chi o mo nyina ko jail ana de oje bribe de de ko jail na de o ma bribe de ye gya no so ta se enti ufi se nya ahemfo China ni betima ya galamse entimi nya ahemfo mfiri mu da wo ye dan wo hene ne be ma kwan afuwura no kra ton afuwo no wa unko hu wo hene untimi nya galamse ade na be bia ye galamse yan chicha ahemfo no pom ngogu na China fo mum ne de kamla toto am se ye krakra ntokwa ntokwa wo ya ofisi ye krakra ebetimi ye ntimi Ghana de ne wo ye hwe ye o me de ba me bosum de mba yira o na mo maka na sana wo kwa na Nyansapo TV for wadawma de afere mbe pa fo afere ma na ese momre o mmeso mi mu na yenko ene ji se mbetena fia na ji kinkran maso mi fuguma me yakọ ni nyina yekọ uja ye hade asemeto ye yes da wa ntokwa social media na sebe ebinum ede ya ade eboa wo mo no Ghana ye de di nsem hunu ye di nsem hunu eno ba santimamu a awia kete ni ebusi obi se wodi wusai eno ye wusai nti o man pa ahemfu wom ye so amante na program wei koso pa na awia kete abrampanyimfo ahemfu akese wo Ghana asante region ha odi wusai na ye de kasa jahwema nipa sese ena unim sante na program nti mema mpa wale o na me nkwankwa ware na wanyema japade mu obi se unim sa nansen lawyer bi be kirekire mu se woni oba akora atena 50 years na mo ye japade na oba ne emfa ni sika bia nhemu a yentimi ne nche oba ni sika ni mu animu a yentimi ne nche ma ne nyeye right ensusu ye gina ete Ghana ha woni na atena nkwa de mo nkwa che japade na se me ofa japade na ode ma me na metimu a na makoton na me no oba na che wo asem lawyer no de dana se pa o se hwehwe na mo hwehwe na Nyansapo fo munya no me hwehwe de ama mo se se wo no oba atena 100 years mpo na wu si dan na oba ne chefa nimu a wan fa sika bia nhyem wan to cement wan to anwea bia nyi receipt anto se dan ne de ye ya woni ni nsi dan na wo ye adwuma msum ye adwuma na wo ya wo de akwahwe obusuafo me de esi dan sa ne ma che na okonzo ebi okonzo bo aye okonzo ne dan bia na esi ye nsuo ka de ba ena nipa kwese nsuo me ye de si dan bia timi ka se osini niema ono aduane ne mo be ma ne ka obo ye de ma ncheke ye si aduane obi timi si niema emiema ne fie ene se ne nka mo ye made ne nka mo nyina nka mo wo dan be se 30 wo Ghana ha because obi wo ha wadi made nipa be se 50 no wadi o mu made enso so singing room kro oni bi enti se ankofo no kwesi o mu no ma no eno aduane mo mu di ye ni nyina no onko no mo kwesi dan ma no because wasom wo mu nana ye hwe ni say Nigeria fa ye de ji omanim ye de ye ahoho ye som ahoho na ye ji omanim na ba no mo ba se wi o meye o mo kingdom wo haze enye buku haram ya na ye frefra ma aba o man mu to mini aba me dase me di kan kan mo fidie so tama ye beto aba se ye beto aba mpanyimfo no jeje nkrofo bi sika o mo dollar na o mo nkro ne ba bukom halamfo a na ye jeje o mo no so Ghana ya tenasia ma che se minim se obi be wura Ghana minim migration na wo Ghana no ekwan ya mo fa so a o mu wuram minim hwe ye ne Ghana ha ya na no ya na me ko Burkina Faso akwakoye ma de na satan na ntokwa si wo bokunti mentimi amfa ntimi wuram wa bijan ka akora me de ko mentimi amfa ka na nkodu me pake ka ni si baabi ye Ghana Immigration Service a wo sampa bikuta passport wo so mo stamp mu no mo jimi ska blo man stamp mu
catch him say menko me ko duru kwam almost say manfa main road because me fa main road am stamp me visa na kura me no me passport no say ye stamp mu Ghana yen yan ka say Ghana for hwensem fu mu di me na me ko beto wo mu no agi wo mu nsam afei no mo pa me che obi be wura no wura mu free ba yen ka say Ghana for na munim say me ko no say Ghana card kura wanya hwe almost ji kana Ghana no say busa say passport we passport no one stamp yen yan Ghana for na ye ni papone for yen yan Ghana for na ye ni papone for hwe emaya omo esrese sikai a omo hwa nkwara keto anko school omo fa hin ne baaye pray na do omo baaye ana omo fa eposo ana fa hin no omo fa nya immigration service ya no omo tena ka mu etwetwae ade na Ghana de ya ho se ya se yemfa bibia ho ye ho kire ye hwe wo bibia de ade pa na Ghana ye wo enso na no ye se asofo nko bompaye se bin sansem wa nyina babo Ghana no sofo bia ndima ba matudwa magi sika sem ko bompaye na omo de omo paye no omo boye no me twen so ma fa solution bia ma omo betime nka Ghana ha omo a ama omo kwan ama omo wura omo se ne wo kan a omo se sade wo ukoke yeti a yi street ne so wo de so omo saso we o Ghana de ka akọ obi timi be gina o de na be se ka se ma misika wo hwa akora ye so okọ school eso onko school enti sa ankora na ye wo mo no bu ankora nketen hospital ben ene ye kokọ wo sa ankora no wo ho eye Ghana fo na akọ so mo do ma be she dem no mo ye business Ghana fo na mo pa ye hwa se ye nchichi wo mo ko kire do mba se enye Ghana fo na de mo ba ana na yeto na o man na yase yo bia mfa bibia ho na enem se muhunu ni nsem kwasasem kwa na se be ekoso o man mu sa adan to man mo boy se mo ton ana se mo kuyen ti se na nananom twa asan to ho a enka mo mpanyifo mo di ani mu no enka se na nka o man nka mba betenam bia na adan de na ekoso yi titene na ahemfo na hwe mu kuro sa ahemfo na da so hwe kuro ya ka meni yeso se sa na ma wo nyina be koso ba ya jan se ka mami nka bi ye de ka mami nka bi amoaye o ye san koso ja ban ka mami nka bi na amoaye jeje tam na nsem hunu wetimi koso ana jeje tam na obetima free ukrom drodro for kwa no mutimba ebe duru tam bia ma drodro for kwa sha somade na obejan se kwatidin dia duru na wo kwatidin dia duru amfanya no ukrom ai ni ukrom mema ni ho na obeton kwatidin dia duru ma Ghana fo e dia nsem na ekoso yi mema wo ho pa ensem ha o ensem ha awo man nim so emra ne de omo hwe no munye ni ye o hwe no munye ni ye kwa na mo na efe babi tana hu no se mari fe baby fe se hia ni nya asem a yesi suspect sikani nya asem ese emfa evidence bra enti se mimi hia ni manya asem ntu fi sa agrada case se eye suspect pa enka agrada be pie bi mana na mum na ma evidence nti na agrada so ye fast ukọ ni fie wa waje o phones ansa na onu wadili tu ni evidence bia so uni evidence bia enso so se hia ni na to na nke the suspect ebe chi no krofo bebre mu gum nyina no wanye boni o so the suspect wo hwe ni pere ni ma se ube wudini so be ma hu a eno nche se wo ye wudini o se be ma hu afa ye se wo se oba hu e so se be ma tena se ama sa ne ma wo ye die tri mu dem ama duru awura manyosem mu nyina so wana otwu oto ade awura bedem na me wadamfo bi no wa rasta ne rasta no me ko no adi biase na me ba me ne tia na police ni gina me a o se mimie me bonnet so na me se na mimie me bonnet se are u check inji o se wo hwe se me di wi ahemu a se wo suspect nipa na me ne te won se oton wi se o mo de she bonnet efuro na me akwada nante biem na se me no be na me bebe bonnet so dia se na me no nante biem na ha nti deku wande de abufuo ebe jeli me na de suspect na me se me ni hwe ndi ehia ni ne de jeli a de suspect ene jeli a ba sikani de ye de evidence ba pese ye hwe ade kakra bi hwe fonyi kakra bi ma sisi a bra na sangrati war koso no last year ya nche bia pese na ukobi mo pese na Igbo na ewo asantema mu ase ma invite on na invite on mo nyina ebe ka ho ama ye di ama na ye fehwe so no mani asia fa age e fa amamra na ekoso sa atam ti ye hwe kakra bi ma sisi a fantifo wom na gombafo wom mamprosi na numba te sala tete emusuakuo dodo no a aba be piem wa ha nya asem kuma na ye hunu abusua bia na etwam yes sa abusua yia wo efri Nigeria mamu ena wo aba bedua mu e wo Ghana ha atena ya na wo wo e ya santemantem ne senti wo so ebo akonya ana se wo panyini bia obetumi adi o manim na dwumadie no se de esi bo no nyinada wo so atumi di o manim nyam aba abetachi enti Igbo community of Asante region wo e wa ha Nigeria fo ankasa wo ba betena santemamu fritetetrene na ene yewure to nsafra mo no wo so adi o manim nyam ebetai e kire wo panim pa Martin Okafo
wono aba ene Nigeria din de chuku mmeka ne de keka ho nyina da wo so aba bepiem wo dwumade na se a wo de anumonyam eba betai dwumade no echi no mama yewura chirenkwa Now, to the second. We are very, very grateful to be invited to the Messiah Palace. And we hope that this ceremony will open up a positive interaction between the Igbos in Kumasi and the Messiah Palace. So we look forward to an occasion of this nature, and we pray that we shall be alive to celebrate the golden jubilee of Otufo Osei II. We hope that we shall be regular visitors to the palace henceforth. Thank you, Nana. Pero Adarma, Unana no Mibufo, Omse, you manage and Duma with the Watu and Safro Munababi. When you send them Zansham Dieso at the Encampum, and Inkta with the Pava, the Toibu for, and Sabia Santentum. A Bibia Befri, Ombaba Besum, no many say, and I'm so Bretia, Mombaba Besum. Omukro Winsam, Kanizika Million Hasa, Omade Boa Sabi Uduma Udini. Unana no Mibufo, the Omse and the room. Two for the masses, Papa. Any ano Igbo for I am person no money see Jaffa. Eto mo kwa mamre sene ya mamre ne niam wa se no. Eyo mo fe. Eyo mo fe pa. Enu nti no mo so be se omdo mo ba jiwu bi na. Dia omo no dia Igbo king ya me pese betini di. Oye no. Enye saa na ahade ne tie. On se sante hene de ne se asante mamu ha se no. Trap bi a wo ha bia no wasi na mu wo manhia. So wasi na mu wo manhia. Okọ anwonafo mamprisifo kusasefo dagombafo frafrafo tribe no de obia oho wasi na mu ho a mfa ne se ono na ye omo hene a osi omanan mu ha ti se bibi ni na sesante hene hia wo mo a no ane se woto ne safre wo hene na ode na akwakoye limam sei omo panyini wo ho a se ohia nkramufo a oto ne safre se limam no no wayi wo mo a owimunim de na omaba na omaba di dwuma o so omudi so omo kura no menya so ombaji saa Igbo ken no atum menya so na ye nkrofo no mu bi ne anya kwan akonya ne Igbo fo ne bi e wasant mamu adi nkomo na de omo so mo ka fa de o friend hu Igbo ken ni won say omo nim ne ba bia omo die mu no omo yi mpanyimfo omo nyi ken ohun asem a ye ken ebia ni sort ase enye ne kwan so ene se obeye ne ho akesesem ewa ha se wanhwe no kofa ntokwa ba ono ankasa ne krom Nigeria fo kran support no ombe tiatena ame ya hwe ne papa sort ase because ebasa na wo hene na wo Nigeria na wugu nanim ase enti se Ghana mpo na wo ye ho akesesem tente Nigeria ho na akonya kwetena ya ene ne se nka kro nka fa kro nyina ma ho enti we kura na wase yetimi chi ne hyekem ne de ne ko Nigeria 32 estate ho ne ye ko check ba bi kura ye bo ne hene ne hwe na henie wo ye wo hene wo kurom no wagya wo ho okuru ato obedi wo henie wo ha dia se ne emwa wo ade na obi abesua asante amamra no peso fo so koye ne ho wo hene wo ba asante wo hu asante ye soso ye hene so nti wo fa ho abaye nwa abaye bi so hwe ni die ne obu a ye de ma afia so asene ga abusua fo yo mba yi ni kurom kura ye man sa fans ni bi o ye man sa fans ni bi enti we a wonche obetu abetena Ghana na Igbo ken akwa na friend say Swastini hene no Swastini ai mem from akonya we so man strong warning akwa no pema sante hene age no won fa ho ma yeso be sante hene baba bia yeso ye ware sante hene baba ye to di agro ade de be yakwa wo magana biem no wa bia na ye da 16 die na sante hene wo ba sante hene ye say na 16 years ama bi nka ho o ma ye na ho so wati pray mu sante hene yeso ye wo pray yeso ye wo pray ni bi wa so di agro ma hu video bi a no wo chia sante hene baba na no wo hwe ne saa na msa ko ya sa wa wie ye be saw Ghana mo se ya saw ate o me wa bi nka ho o me wa bi nka ho ye de ma mo ya so ye nya bi ya boy ewura ma ho ban enti ye wura be ma ne be wale a o be wale ye asantefo ye sa ye Ghana fo
do nwale ya na wo hini ba ba hwe wo wukura nkeye won ya o mabiem odi agura ne ma asante ndi ma ne me fa kira kwa gidi nyina ase asante ndi se mbejemra wan kasa ba kwaje se ho se plane ko ho to be kokoro mu na me kwaje na be hwe ewura ba ni kanchi se ni wanye wo hina ka be twa board pa ya nya ne sawa ayo Igbo kenin mesi ya nka obetie na nti Igbo panyin a watwe ne ti won kra se na se ya omo wa ha na se omunim ni de na se onye Igbo kenin nye onsi wo manam mpo ono na efre ne ho Igbo kenan na ebia nkran ho no na mebusa question bi se ne nkranfo no frɛ ne Igbo kenin a omo soso no so no anyam bia ga ma nche na wo horo mbe frɛ ne se chief ana se mbe frɛ ne parliament chief ana mbe ka ne se na okọ na Mahama hoyi oni ni di ehye ono so ya address no His Royal Majesty Royal Majesty say ken ye fenisa ken ye this ata yewura Mahama so ken ne di yewura Mahama ka se the party ni man dis bi o mbeton no waton ne chefa ama nipa na wo kasa no ken emra be mu na wa che se o ye ken ana ga na ye mra bi ye nimu ana hwe asemwe amanwafo mfo mu ho hihiem because ahensem no akwane de ba o enti wonya na ahemfo no ye ne ma ahensem no ye ne nko o ma o mfa na no matutum koye ken bia o na da be no fresh ante hene ken manya video of fresh ante hene ken na obi a onnim ne ba bia ro be fre ne ken e wo Ghana ha na obedi nkrafo ken na oba ya asante ken ana Ghana ken Igbo fo ken na Igbo fo na ha ye Igbo mem ha nya Igbo mem no mu refisa time na ye yenko no omudi agura be ye yenko ori asantefo ne mra omuso Ghana fo ne mra omuso nko sese ya wale ye ho enti mo me ya de enko fantoko bia ma ye no omuntemu ya wale ye ho ye no omunni asem Ghana fo bebre emema na wale Nigeria fo ma ne bebre so aware Ghana fo ena sese so ahyawo fo bebre so aba Ghana mo ba ahyawo sana Ghana fo ma no so bebre so akọ Nigeria mo so ba ahyawo ho say ya frafra na mmomu no omo na ni so de owo na ahwere no ye mpese ebekwa ye chese ye mma kwan kwa won kran na durukuma se ye so dabi ti se Ghana ni bi eso wo ho na ye frɛ ne Ghana kina omo nhyase ye mu no ye so be hyase abone de omo de ne wa ha na ye hwɛ sɛ ye Captain Smart odi kan bo ni din se ne okoye na omo minim ne omo keka omo nsɛm bi de chentu ko mbu che ne che wadane Kwame Tua o wadane Kwame Tua asantefo Kwame Tua no enti na odi omampanyin atam ka nsɛm fa ahemfo ho no nyina na okwa akokoto obi a se bi onye Ghana ni se on fa chentu no ko ale oni che yana yes wo yi Ghana ama na wani so yi Ghana ama so oni se nkyerefo ne bebre obafu no omode nam ade we obekasa obegina kasa se eye wo obegina kasa se eye minim de nti NDC time na sa nyema we nyina ekoso so MPP time wo mse MPP oman no nyina atep eye pede ba MPP time nye so se kasa nyema we nyina nka bekoso because se kage no ka kufu do betima dia tum ba obi a wo ye Christian se Mahama okwa asore ena ni se Christopher kra nyi se tumutumu ni ntum enkramofo anyi ntum ndide ntina wo mutimi makwan ba nkrofo ni tim begina Ghana ha be yesa ade na bra yanche wo mo agya wo so mo nko so mo so anyamo freedom and justice na wo ye South Africa ni a Ghana na benya freedom and justice na o mai we pa asemo enti se me kokko gina se me ko freedom and justice a o mama me kwan de ya ma be juice ka kora asa na woduru iti on sai ma de kwanya no munya ye a nto mutimi ko gina wo ye sa ade ta fefefo ma no emema mienu a ya tuma mo mutu anku wo mo de omo makonya de on say je time kura se na obu akumfo de gan dis ya banka mutim bu akumfo so ati asenti san krofo ye che o manka asen o mahoma anase abobo o mutu akunku o mo nanka obi ade yesu ya de se o man ye so san kwase asem no o man nim akonfo kasetia fensa nkramofo kasetia asomfo kasetia adan na mumu amanyofo na mo be makwan se bi nsem hunu we nkoso wo ho no adan o kan ye say human rights ni ade human rights nti nipa nko wara boa na abrofo no munnim nyansa na mo de mo se nipa timi wara boa no ye human right na mo kan mo kan say human right na human right ono no do open na oye enti do open na na grada azan krofo do mo dinatum nye da grada pen oye so bia won fa ho de timi ye do open dia are enti na obi kono mu wi a mo se mache no
obi ko frodo obi a obi repu obi a ana mo se me chene say ahyawo fu egu Ghana ha yi ade na yenchichi wo mo so mo do mo pay o ma de enso say first no bi ko twa loto kura na na mo chene say wa register nti ahyawo fu no ma register na ti so obi wa right dia ene mo nya obi ya na obi anya de o pay ene de duru wa na mo patch say nto aba say me wa right say nto aba me nto aba bo me ana emera no mo se mera ni bi nyemfa bi nhyem because we say ahemfo na ewuro mo tam kuro we ya ka be hu mra e say de say me ka bi enim na mo ba man hia de a ye ka bi ewom na de ohene bi nyigi nanim na onko fa Igbo king say wode ne back to mase kura na nko obete na black power and acha na dwen ewo eye Igbo king wo be piem wo man Ghana obeje ne natna be ewo man mu ewo nkran 50 acres de esun ye o de wani bu a 50 acres so pa so what chira say de what 50 acres no ye de kwa dwendwen mu a land na nkasa what ne plot a ebeburu be 4000 plot because 1 acre bia 4 plot 1 acre bia 4 plot now the times 50 just say mu kwa mu comment section o man for calculate my na ye hwe land ya what 25 say also 1 acre bia ye 1 acre bia no 1 plot 4 plot 1 acre no ucha 4 benya 4 plot so what I say and 4 times 50 piwom eso ankasa eso nese nkran nyina na wa fa di so wa top no nkran nyina na wa fa di so no and o fi nkran so na otene ba se na wo check kura 16 regions ni nyina wo to tonsa wo and the Asante region there yenka ho yenka ho kula yenka ho ene Ghana for so sene youth na e kan de den wo media na so no na ye na nam so de o ma no tumu no sa na obi bia sorry o matrasi no woni ni dwuma okodu kuro mu na wodi ne hen a obetimi aba na okọ obi nsi ne kwan ye wa hemfu bebre o Ghana ha omutimi kọ abrochire ekodi o mu dwuma na o maba obi nsi wo kwan ba se wo be kire se wo de wo be chichiri ukuro ni de na na ye nananum de magyaji asase na wo ka ho ana Nigeria for kura nim Asante abo mu da Nigeria Asante abo Nigeria Asante ni Nigeria nyantokwa ama Asante bu Nigeria fenfram ye ane ye fa abosom ho e frɛ ni kunne ye de ne baaye ti kunne Nigeria abosom ye besa abo mu biem wo da oti abehu ye besa abo mu biem e bia na we de ntokwa amba enti ne mpese be basa ro cause ye di kan defeat mu da enti no mo bosom kase no kura wo ho no kunne no ene ye de aba na won so baaye obaye adwuma obi ani enti se mo wa ha ene mu eye baako ba se oba di wo hene okuro we mu de ene de me mpese mete kura mra so say National House of Chiefs sorry wa assembly so na do da no ne friends oje awo ya jebi on da no se hwiman hene we de na da woro ba be boy mu ase na ya sere no se ekun we ya ne kun ebia na watu kwan kakra ana se ne ho dodo no na nye wahene bia na se be abefo ntentafidie no so no okoso nti ye be sere ne se we de obi nti na obi nka nkere no se na ebobo ba omo ne ka bi ewom oka ebeboa ye na se wono no be ka se ye mani ni kura nya de se be ti ase nti de ye pe no e be sere na nanto omo nye mayen emabunu no ye mum se omo si Yesu kan bi se mo mafura ne kwan mo mra ye nchen omo na asura hini ni omo dia wanka se mpanyimfo mpanyimfo ne de mototo etoto ano ti ye mabunu ni de Yesu pa se ye nso so ti be sere nana na me kura se me di kan buza se nti Regional House of Chiefs omo bagina na omo gide dia ke no mbewu o enu die ke no mbewu o anhwa na akwa ye de se nkwala mu ade sese no so no ye nyina ye kaseti ya nkwala omdidi mpanyimfo atem ni mu ye de medidi panyin bi atem sese omo gye ne tum dia se mahama koye fugiri bi gi akwa tum dia en na beboa yen asanteman ebe me yate ye ho o sese me hunu se kwan asante be fa so ate ne ho no na ebobo ba tin ka me pum pa dia me de sisi ya me ne mo kasai ma dwene ya asesa e wo de se aban ne nyini ntum
Why you hear say they are buying into Adentia? Say be asante betima tie ho. Asante mo pese mo temo ho. Wo se tie ho yewura ne maye kwan. On say wo de wo ho kodom ekuo bi. Na ekuo ne emwa wa. Wo se wo yi wo ho firim na wo da wo man because asante ne da ye man dada. E no mbe pa asante chew, e na asante de ye dom no koka ho. Enye se akura nka number o mo de to aba ne ko munya. Nti se ye kona se amanyosem no achichiri ye mbra na achichiri ye nsagu achi. Na se ye ntimi a. Ya tie ho. Asante region dia de ne ye ni bie. Enu nti na sagranti wo ye tumi kon ya kwaje takora de port no. Se de be ye betime digwa wo abrofo no be ye betime digwa wo ho. Nti nkankana akura nka ye mfa ho wonkran. Ke ye mfa ho wonkran. Ya boaboa ye ho ye we bibia dada. So, ye we forest. Ye we asante mu, asante jeni, asante ntuma, asante meko, asante aponche, asante nantwi, asante bibia ye we asante ba, ye we asante bema. Ye we bibia dada. Oh, ye we asante sen. So ti ase ye we asante hwene, ye we asante etiko. Ye we ye bibia opa ye se obia region by region no. Obia mfa ni man mu ade. Nka asante ye ho nkyere ye da. So ti ase o de se fish kura ne nya ye be kongura makotutuo ye be kumunam so ti ase na region ni nyina na ba bi etu gold kase kura no say ya asante region because asante region se hwina ka ho so ti ase awaso nyina bauxite na etu nyina na ye dia enti ni se asante ni se omo ye na bibi kwa ka papa na gi kekre ne ye tie ho a me kura nka beboa me ke be hallelujah nka ho na mbehu se asante no wo ba give visa asa no wura asante mem ke be di dollar o ke be twa dollar ne adi ge nu mu sidis wo de beto ade wo de wo sidi ne beto ade so aye nye ba ye de dollar ne ba wo beje Ya da mo be mafia ye. ana nsa na abrofo ndi aye wo abrofo mu gi sidis enso Ghana aye $3 ho sa na de be yo Afa mo ho ade. oh ya fa ho ade na eni aban ne mfa ne nansi fom aban ne mfa ne nansi fom sa ne ma we yakoso nyina asante hini wo hunu na nso hie mfa nipa obi obaka se so hie afa nipa bia no oboa so me kura fi se ye wo mi amani fi ye ena na anu ya na we bank fo ba ya sante hini se be ya o sere wo mo se so mo mo bi de be boa na o mo fansi wo no ano so na amanyofo mo ano die nti na o hini pon se be ka sa asem we enso amanyofo no mo ka bia o duru tam se ye kopɛ bosia na ye den sante hini de na tum oman ni mu ye den asante hini na muso frɛ no enso nkwala hya ase so mo ka seti asante hini ye nya wo hini bia president bia nka se munyai na papa we wo boa ye e ma ye di papa na atemu ase de ye pɛ bibi su sisi a mo se o sante hini na nko mampanyin ba betuma gina ho aka kire se bokonto kwa de sante hini na betuma siesie so what I say asra afo dodo se na sante hini wo a wo de kɔ boko so what I say enti ye wone ma bebere wo Ghana ha sei na ye nhwɛ se fi se time no a na ahemfo no ehwɛ no se eboa mo na mo kɔ ye mo betunya sa aba so se ni de ehun se ahemfo no mo na dom no ye dai esuro mo na mo ka bia ewom mo nhye mu kena ye nka se mo ntu aban ne mu mo nhye mu kena na mmara ne nya adwuma hwɛ obi te abofo so what I say abofo forest enko no betima age concession atwa nnua wo abofo forest na se be ne yere ne mba ene abusua na wo ho no nsa akoma no ye de nkrata be firi nkran e de aba se ye de concession ama na so betwa abofo forest uko forest bebre a okromofo ntwa ntimi ntwa so enti bibia na ye se obi emfran elete emfra ha emeye se ubakọ nti odwene ho kra wo ntia se enti kromofo entimi ntwa forest no na ye de obi firi nkran concession enso kromo ni ko so ko peso concession aye mfa ma no enti ufi se forest ya omutu nua yi nyina agu ade ye galamse nyina obi nyi concession ye ntia na se John ton achimota forest enye nipa na sensan nkrata na ma no ono abetima ye ni bibia na Ghana no se bibi ko parliament ya yes ye se bu mbeba bo o man de ontimi nye ni abo agu so omo amanfo ye yi levy mo se enye mo so me de petrol yi levy aba obi di yi ba o se enye o ba o di aba na yi ni di na wona nim so enti ga open de bebo ba de nkafa e levy bla na nka mo aye enu di free enye o tax enye o hwe o man ni woni bibia so empanyimfo mu nyina mo kwa abrochi mem omo wa abrochire na nkasa na omo ye omo kuro ni ye omo dia no mo nya adwuma o ye tua omo ka wo kuro mu ho ye wosika o man ni nya sika ye passe omo mdo omo magya ko ge kuro ni to ho no ye passe sika hwe omo ma free
Ghana for na koye adwuma okwa buruchira na ya mawo akatua na ya kana kakraka na wani agi na wotu ho adwuma tax be kwan na wo ankasa wonam so kran konkran a wotu aka so ta asen so Ghana de road wet na ye twa ne car na wo de efa kwan so nko na wotu road wet o enso so no aburuchire de ba bia be pake wo car kwa ma de ache no wo betu aka so enti wuntimi akọ obi kuro embra no so se wudi so adana Ghana de ntimi hihye mbra be boaye ye gya ne matoro kan ye wi ataka ta asomfo mompae no ma we save na say baby on mine na duru baby a ase ya chekere ya hemfo no nsa gu omachi na mpanyifo no ye de omope sana tie mbra na meboa ahemfo no achekere omo nsa gu omachi ba ade ade bia me dan Nyankopon ase ene na nanam ase se sante hene nya kukoduro asante memu de aban wuntimi beton asase na emo mesre sante hene se onfa ne nan si fom se so obi wu kura na this is assembly for na kwekere ba bia yensi efunu enso na ya ahemfo na yesa na ema no ene committee for na kire ba bia yensi efunu wo sa akọ na se obi friends ntokuato kura no edan na wasi ne mpoma na da ho no a ohuma famu no efrem no efrem ntokuato ene na ya ahemfo ene na eje ene assembly na gi ntokuato so ti ase asa ha yetie yesi cars emlase buo nkunyan se ni kwa se okoje permit ya ma permit si dan wa ha na so omoje ntokuato ntimi enche me the assembly for be court se bu fi se ba bia metere nye se wi ensi dan ho e dem gi ntokuato so ti ase aduru time se Ghana mabunu ne yesu nyansa na ye de bo ne mabi woni nkoyi a ya ne ya bra wo so no ye ne nchen so ti ase ye ne China foi a omo ye adwuma ye o machine bi wo ha ebo no kra mlasti ntu nko wiemu ene na mansefo no yusu no ye blase yi o se ne bo odin to o blase kum nipa Ghana fo mpanyifo assembly fo hwe se o mu kum nipa wa ha so ne ye bompa ye so mba blase na obi so awu wa ha na obi wu a ene ye be hu se yes se ka o ya ka o mu so mu ntie o de mo bompa ye no mo blase ne nkoku obi ne ye hwa de so man ne China fo de a o mba ka kire ye se bibia ko ka papa nye grede ne ka papa no mba hu se yes emema wa ha pa ha ye mpanyifo ye hwe han so ne ma bi so ama ko ati o man no a e na omo do pe eye de omo ye na me aponchi ni furu dua o ukoto sa aponchi bi ti ja so nipa na din kosi ho so ti ase enti omo nhye fanhye omo tirim se ba bi omo te no e nipa na do omo tena ho enti mo omo mfo mo se omo de omo nja afra kosi bia na so enti omo nsi fom bia ma e din a obesi so enti na asante fo so ukoto sa akwala bi bu panyin bi ebu se na no ye dai e bia nkwala bere mo obu no e na wo timi no ko ma me se ja obenyina ja ho du se akwala bi hwe panyin bi a wa ye bibi nkwala bere mu ne etia no so ka didi omo de ye se me konya akwanya pa se sante na mamposu bi wo ha panyin bi a wa ye mboni bi ma ye ni bi mfanche dabi se obi timi ka se soja ni bi abone ba ni nua bi ono so fight ya be ye soja so ba so babu obi enti obi a obotaye ode bibi ha ke to kwato so obi no obi kwa bu se na anu ye dai memu se na ye dai se ya minimum wi betia na so na me se sorry a se obunfu mama sorry me se tia obi ma eto so mprensa na se mani da ho me se na den so tro na beko ye da ye obu musa betia na so first one me se sorry second one me se sorry third one me se aka sorry bi mani su na abebu ne de abom nti ni o se ye hwe ne tutu ye ne mai na o man ne mom de e chia yo na me ka se de twato na ye so na ya njo mo se nipa bebre wo chi so ko me twato a me ka kire Ghana fo ne se nipa na obo no ho nsamra ne se Igbo ken ne de ye nyini ntum o Ghana ha na emom no obetime yi ne Igbo ken na firi no so no watan se de ne dwuma obi ne ni asem na emom wade ken sem ne bamu dia yenko na agege time mo de ye no ye de bi be ye wo mo na black power de na no di sem nyina abanawi na ye da se bebre Nyansapo TV so nie sa wo hwe yen a wada wo ma so oba beto yen sei na ya na subscribe de amayen na wa like na wa sen ya share comment section ho e wo de ya na na eche na adwen me so me eche media wo so wadwen kire comment section ho honom na ye hia no nti so fa wo de egu wo e fa ma ye merepam no wande wo se betena se ya na eni nkomo bia na ye comment section ko a de nkofo de abre ya ahodo no ene ye ba be keka je ye dakre be ya mo dakre be ya ma wo mo nipa be we comment betima kan nye ni nyina kakra betimi no na se wo kan obi de wan kan obi de bone ne asre se ye tutum kakra na ama mo so mani age kakra bo hwe we de Nyansapo TV je we better witness for omo nshebo enti bo we ya wa hwe ne de ko ye ho a
na ya da se be sa bibia ya ba obi opono ye de mai nipa wo wachi nti enja ona akokota odwumadi so mede ni oba ye suama ye bo aye mfa wonsi ase therefore ye be sen hia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame